Yo winyano. Eba chow mo what to say ebio. Me gidi pa se mo ho ye. Ye do twedi ampon. Ane na no ma se. Me so me ho ye papa boni bi mem. Bibia so boko. Na menyan. Enwume de. Me kodani. Na me kwa akoda na me hu. Ye nua ba ko efe no kuma pema apembeba. Me hu se ye nua be mai apostu abranti wa be a video. Na video no a abranti wa no wa ye de ato ho no a kuma apembeba apostu no. Eye me wanwa. Me nua mo asantefo. Mesramo. So be ma misinformation bia. Sebi, minim say you might have a reason tie bia. Wo share some misinformation no. Bempe bebre no, mesramo. Obi di bibi sa, wo ye video bi sa to abontena ma mo share. Eza za mo share na ye mu bi ko hu ana sebi. Eba sa akwa na ntimi ekura na. Ene say minyano. Ye kan aduana APC. Now you say for a couple of years for about 3 years, 4 years Nana Juma bedu bon hon samrane so ye aduana PC. Amman totofe wo monte akan esemu no monte sene sebi enya ado ye akanfo ye ka PC fa emu nchire mu sitie eto e kire sa akonwa na ye aduana PC. Wiwiano ye ya kanfo free asechifo abretufo asenie asuna aguna aduana oweko akona efiri sa ye busuye yi mu nyina no adi ayisa bi piesie ye di ne mam piesie ye ni na konwam na sebi anya ro sebi abrawo kane no esasa ya kanfo ni edi agade enti ohini bia sebi sabre na danse breso obefirim ne ba piesie ene so na fena mudi na de eti efritete obi anim se piesie edi ne mem na emom ye ni na konwam edi ne mem na de etie ni ye hwedua na fo nyina aduana fo nyina free esubja santemaso ebi be fa ba bi efe no kono no betna kombu sabra na asachi fo no te nyankobo wonu maduana fo bi ba betna sabe o wonu san krofo ni twasene sabre wabno enkrofo no omo ni twasene be bi afra no no na menua ye hwaduana fo a ye waduana no munchemu miensa enye se aduana no munchemu akope eye miensa ye waduana mwakare ye waduana atwea brade ene ye waduana adan na kasa munchemu miensen on makra boa so eye miensa ye wakrama ojatwu ano ye waponchira ni ensu otwu ano ene wadwene a agudie bo no wapampem ene ti siese wonum kura asra de echemu akasa aduana pa ne aduana po ti aduana fo nyina kura sebi anya do sebi abrawo wonum nyina anye sebi moja eno ti na aduana ni bi etimi wale aduana ni bi na so aduana fo nyina la wonum nyina betena ba bi efe de subija santemaso na emu aduana fo di ka betre subija santemaso eye aduana atwe abradefo amwakarefo no bebre no akaduana atwe abradefo no ho na so ya damunti na aduana ni timi wale aduana ni meyiyi esonso ya nemo akaduana ni timi wale aduana ni emenyi ya sa asorafo. You see asona fra sechirimu na baaye na na ofolin kai ne nkrofo free buankai eba no na na ofolin kabu na e follow chichere ebetre na danse
na nam se sabre ni mu wo ma metu ni pa bia wo sa danse bon ni mu nti asachirefo ni bi hyase no wo no nkrofo de dai ena asachirefo mpanimfo no fo ni nkai mu yi sa asachirefo ni firi wo no mu omo no mbe ya asonafo no edi asonafo se so mutimi ware wo no ho so na ene enkura na ya ba chire no ya kasate se de enim bibi enso enim so we se bia aduanafo abakosemi ya echira wo se na ntwi nyame ade ebechi kosia da edi kosida ade ebechi dwoada chidwo na ntwi nyame kire se ono wote ho ansa na se bia odomakoma krobo ade se bia osane ba eponu mu ho na bia na se bia nya ado ono nchemu a mekaye no omo nchemu wo ye oba ema ne mema omo nchemu mema no de odi kai eye kusie duako yawo ochiame epanyini edumensa edumani edumanu ena edupanyini ene ochiame afane say ochiame ajenkwa ono so ka won ho ene wo won mo ma fanso ye mininsu musuo tachibrobe ena ye fane saberwa bunu ena aberwa bunu nyankopon enkrofo ni afa omo ye aduanafo na aduanafo se bia nya do nananum efri esubija santima eba no omo de akrade amiensa ne baaye omo de yawa kramai ena se bia nya do se bia bro omo de ahenie sa ne amiensa na aduanafo de baaye ye ka won ho ti ze ka se aduanafo akrade a eye kramai yawa ena ahenie ena ka aduanafo ho aduanafo nyina akonya ye yakonya ba ko pa aduanafo nyina se bia nya do ono nananum efifiti ase tena so e wo subinya santema so ye fe na anum ni apaw akonya anum eni apaw akonya kane no nananum ba bia nananum afiti won momentu ofiri ye no ba bia se bi won momentu ofiti ase efiri no anum ni edi PSA fa so ba bia PSA ni be fa bia no enya konya no ni edi PSA na emum ementuo no ene nananu mu no te se ye ka se atimabu akwa on na ye asorafo PSA ana atimabu akwa no ofa no ho no ofa no ho ne nananu mu ni ho ne nananu mu ho na so ye da ne ye ka so na ye PSA sa se PSA ye di ne mem ka na tetetetete na kanfo di agade eti obebe ma bia di ne papa ti na obebe enu ho e ka so ye aka PSA no na ke di na ade iti seke pe PSA ke be seke di na ade fri tetetete a na PSA na ke di na konwamu a se di obi abetra bonte de start no a kakane no se adidie no na ye ma didie se de na ye ne ye gusu e di ma didie a ke be PSA na fri mem ana ema na ka be ye de ema mpanimfo se ema PSA beti bi ni ho na wom sa kane ni edi agade nti PSA nyina ye mema ewo ye yakan sebia nyado ye busuoku ahodo de da no nyina mu eti asorafo PSA ye bema ayokufo PSA ye bema ye ni PSA bi oyo oba ewo kanfo ye sebia nyado sebia brawo ye ya brabo ana ebusuoku ahodo nim na ne sense ni se kane no ni ejeejade na no kura mapem che no ya he baby aka busua no ase firi baby a mo nanano ba ye baby na efe no modern Ghana yi aha ne asetena mu be hya ase sesaye eti baby asabi mo ase ebetim firi ye no eho ene ye de bo mani ye se eho na mu firi afa baby a na odi kan Margaret Kotana ye no eho ne ye kase peace yi wo na ye hwade enkrofo yi sebia nya do sebia brawo wo mo fresu bi asantema so no bebre betena mojawe amuafu mojawe ene bi ba nkase etubosa amuafu mojawe ne ankase ni nyina eben amuafu mojawe adansi area ho bekwa area ho eti amuafo
ena wonum nyanum bebre no ara emagreti ye mojawe ho no no betratana ye asa na binum so kwa nkaase eti dodro na kwa nkaase no ebi na ba kumawu ena na nansa manfo elidi dom ni bi edwon ba omonim na nansa manfo antimi afo ho ma kodwu babia ena naje nkokobo edi wonum ba bia ye efe twifo omutata baby kakra ansa na wonum fi twifo ena 1635 onum ba kom eti baby amoto amantu almost be say 5 times abetra no eyeda no APC meyi ha se matade we ehye mi toja matare ba ako matale we anyini eyedada o meme ho ese matare foforo na metoye no eniti ye mantu no ejina ene ye PSC ye nim no ejina ya bakan ne mantu mu eniti na obi antimi nka so ya so na PSC aje achimabu akwahene ankase yes ankase enoti na obi antimi nka se oye asona PSC na kai won panimfo ho se de adwan na mu no won panimfo ho even na kura ko ba bi afra hopono reje no a dwinim na ote no oye wofa dwinim na hopono reje ni mu no oye aduana fo no mo wo bon mu ho no yo me the second batch of aduana fo no mbaye no enya wo mo asabi enya no mo chekere bromance so da bi ekirefo no wo mo bi ko Africa so no dwinim nimia ani di onum fe ne buru hene abro buru ne nana no mo ko ene ba bi e fe na Africa so no nimia ne wo no eti dwinim oche onum nyina panyini aso ade na wonye PSC esasa PSC edi ne mam ye ni wofafo akanfo ye ni PSC wofafo ena anya konwa ya edi achimachima ba na ko fafiri ba bi ne edi PSC ne mba bi am firi ba ya am betraye na edi ka wo no ne migration edi PSC because achimabu akwasa bi anya se bi abrawo ofrada se kokobi ante ye kro no wanta mo makonwa na esi kokobi ante no amfa ankoye PSC e o ba bia no te na mbakonya da bia esasa kane no na mutu amento a wo mo ne se bi won mabosom nyina ne to amento no wo mo ne won man kasa simu ne nananom ne wofanom ne nuamanom na o matu sa amento no towards a section of the family no na tu sa amento no na o mbetimi akeke nkura hodo so o mo ntra ba bi baako bo so o budwira o mbetena omotra na bi ko omanim na bi ko omanim na so still omunya one section of abusuan no baako pe eneti siase ye pe ye yakanfo no ye pe ye MPS ye di ne mam ye di ne nkonwam ezase abratufo PSC ye mampo hene no ofiri sebia nya do sebia brawo na nananum di kan be ebedidi na bafo nti amoanom wonum nyina ba yansa na nabwa hyantu no ba ebe ya santeman wonum ba o manso akonwa esa se ba bia ne no omote no kane no nyanya ho no omote akrofusu no matra ho pe kane no nanya ho no onte na so anama want to so tukotena ne migration na hodo etu won masitim ba bia na buchia no sebi won mo achechechi wonum nkro ana wonum nkro ase bebrebe no ebi akwa na bi ebi na epanyini be se brebi ba na aka ebusia no ebofa mu nti won mo nkwa chechire ba bi pam kase no no won ka ebusia kase a na kane no mutu abento no obon se ose ye PSC ana wo ko sebi aya wasia ye efa say awase ye ekrofo aka ma ne yase se ye ka de se ka yase woni abretufo nyinati esa se nana no ko mo natifi no wono mtena yase ansa do wono besia ko ba bi efa na hinsan na so se ekrofo nyina aka se mampo hene ne aka PSC na bese mbusa se edenti enana na aduro ni mapawuti ase ene kumawu ehene na sumadi sachite ase obi ansore
nana oya fence obin pon aferi sabro obeso ache na se adwa prempe waka santima ho na konya to so miensa eto ba che se sabre na se aduanafo no omote wampa mu no mu mo bakosem eti na no 3 years ya no mo mo bakosem 3 years ago ya ena na de aduanani bi si wote wamasase so wampa mu afen wo hu na bakosem ato atotope wafo agum twa dro aduanafo nyina bakan e de asubija santima so aduanafo nyina piesie ba bi etu amantu tu amane sebia nyado nananum wo mampanimfo gu ye eye subija santima so sa wo yo twa bradini so enya kompa se kire ni wo ya ponche ne emensuo ma so ya mwakare adan so ye twa bradini wo be ye bia mu nyina mu piesie e de subija santima so no matter any section ba bia section bia fae aduanafo nyina wo machi no mase ene wo mafi bam ene subija santima so eneti say ye pementu no a mentu no ye subija santima so eko mojawe anabojawe asana bankase na mentu no bi kofa ya chinchini ya bese ko ba bia nefe no twufo himai liban na agen kokobo na nasamafo ne nkrofo ase bibi no mentu ya ye bi no sa kotena ba bia nefe nsuntre so ko wampa mu no onu kura ka ho ye ka the section of PSC o mo ka ho na obi abetra bonte kasa ne maame nkransa no ana ne ba ne atapa nyini atakakra no na maame no oba ne si ade enti ene edi agade PSC ya ye akanfo no mu no enye maame fo emu ne yifiri ye ti na oba bia nya PSC wa kan abusu akuo no mu na mema nkwa na efro PSC wa kan abusu akuo no mu aditi woni pakwantu aso kasa ane esa se maame no ono na oyi ahini enti na odi ni baketo na chi enti eno na ma na baketo na ba PSC kaish akanfo obusuafo ba na enyo mo sa no. Who told them all this fabricated history? Who even told them say that is what the history is supposed to be done? Debbie, it is obviously ofri sebia nya no sebia bra ofri ena komu ba no onesi o akonya no ma me so ofa akonya no edidi ni bakaka no achi eti akonya be na komu ote so no ya be si ebusa mo akwamufo mo eya na mo ho ya mesere akonya be na komu te so no abere ente saa because enda ye kase asalma kase wo Eastern region what ya akonya tuntum so wo free the same akomu ho atemfo asalma kase ne wo faase ene atakuma ne atapanyini nyina ne nwia ba ne maame nkransa na sa wo faase eni ade nwie yanka enimadi ade na so wo se waba no ho asafo hene se oye kan PSC oye aduanafo PSC esa so onim so ono so beto no wo fafo bi no wonu nim ene wo ko ba bi efe no efri chirpon ye aduanafo bi skata ho efri chirpon ko leta elia ebese ne ko na kom ebese ko Japan no mani adade aduanafo bi ko tana ho a wo ko sa aduanafo ni nyino meka cho so mu fresu bi asantema so esanse nananum no a sebia nya do sebia ba ti me bisa se asama kase wono entawantawa ne mentem ho ase ni si akomu no a asama kase efira akom ebesiri ko ene ba bi efra honom enumfo na sase ne so kwatena ho no sebi wono akonya be na ote so wono so sebi wote akonya tuntum so ono so saka ni nwia ba na ye hema no ni nwia ba na maame nkransa ha wafase ni ade wie ni madi ade eti di akonya no ono te so ho se sa na enan kora peso mo history ni dia akonya nananum bia de baye eya akonya koro de to bia ne nkonya ka ho akonya duanafo nyina wo ya akonya bram ya won masase akonya eya num ni apewa akonya wo so bi ja santema so nananum to amantu oni nyina to obi a ebusuo man kasa chichiri won nkura
Eko on manim chichi on munkura no. Abusua na nkase on munkonya tuntum. Eto na bi kura ba bi on motie no a. Abusua ni bi ko on manim. Akwachichire kura foforo ho. Abusua no bechichire ho. Atena ho. Na esase yeye wo some perspective of kinship. Sa hinie no. Sa abusua kro na eko ye no. Won bebo abusua na nkasa konya. Ewo abusua nim na won to aso abeya konya ewo abusua nim na nanom be nante. Abusua bia wa konya ba kope. Na so abusua na se tra yetu amentu tu awantre no. Yani ankasa ye bun konya ni bika ho. Ya nkonya bika ho. Nti ase na nanom ba no omudi nkonya bai. Ya na nanom chichiri nkonya. Ya mfa ma isasa konya bia da abusua bia mu ye ba kope. Agunafo de ye ba kope. Ya konya se bia nya do yete so no eye one pe. Ni eni baby so agunafo ya hyase wo ne yakonya wo enye bankanga abretufo de ba kope abretufo de twidan wo nyina konya ba ko wo makonya ba kope ke fe busia sebia nya do sebia brawo wo mo ne afofra konya ba ko a ebi ene adako ene aweko o makonya e wan asura ni asechiri o makonya ye wan naso enam se ebre bi mu no enchichemu kakra sa be abusua nim ama abusua na bi mu no yesa tete abusua ni bi ebe frai ebi ni asechirifo ebe nya asonafo wo mu adako ene aweko ye nipa ba akofo ye onum nyina ya akoanafo esechi ni bia you see ene ti se ne obi betra bonten no kase obi a oye ba na nya baby ono te yemfa akonya baby a yentua akanfo kuro bia no yetu ase baby ananum firi ba ye no omuntu ase ebi be migrate afiri ho etiana wo kwas dance bona bon wo behu sase ne efo te ho wo kodom paase wo behu sase ne efo te ho wo mo no onum ye de yi wo mo ye the beginning of the senior people abra Ghana empire ne guye na yemu bebre nu asa migrate ba won manim sa so na akukọ baby efe no bona bono mani adade a bo sa sechirefo ene akrochare asechirefo tete ho ene ti samu kwato so bia in video no eda ho no de ye ni jandamo na najiba bedu ye kapiesi a o menwo ba ya ada na odu onu mape onu ye piesie na odu onu mape ona ni si akonya so na wokọ ho de ne nsa kosere piesie nkosere akonya mfidi keto ho keto amfa piesie nsi akonya so keto wonfa piesie nsi akonya so akama minim ayechi wade 3 years ago ya na afide na najima bedu ahya ase so ye de aduana piesie busa an se da be ne bisiye aduana ni bai na wono se wo kan kora wo nyini no yanka nje so fesu ya santema so aduana ni bai age o mo mufiri wampa mo ya basi ebusa se na na odu onu mapew wono enna na najima bedu wode ne nsa wode na na esu bedu sachi wono no wode ne nsa kosre no pepra konwa na aze nyono a ha no ko ayo bo ne din se ofa ebi ososo wono no wode na najima bedu si akonwa so anaze nyono a you see these people nasemu ya urade asubija hene na nkyerema kusi nkyerema se nkyerema di mi hu bo adi kosi akonya so enam hu se na najima bedu abetena bonten kase asubija hene no a ye wura kofa no ena besi akonya ne so no onya de hye edi se wakofo obi onya de hye dia ne onna ye dua na PC eto otimi mo obi nya dua na PC mfi ne sem ene odiaye like kasa aduana wonti won me aduana PC ho won me ho anya dia wo ba aduana PC ho kora esa se
kani ya ona nanom kura sebi enya ona wo so wo ma santima kanse obi aso wo nya na sem kani ya ona na obempo afernom sa besi wo na najima bedurmo so wonu nyina first ya na wonu ba santima asetena no wonu ba on makonya toso biesa obonku fekum esubija na edi kan asa na bekuma wu asa na badoma sebi enya do sebi abra sebi akonto na najima bedua kadua na section no a piesie no o meho baby akra ka chire kura o meho ka chire o meho esa se edena fo a wono sebi nananom ba chechire subija santma so kusi edi okonom sebi eduma anum eduma ensanom edu panyinom ni wo chia me panyinom ni wo chia me afense jakonom yo onum be chechire wonum biaye na abrewa menunsu abrewa musuo abrewa tachiwa brobi abrewa bunu nyankopon sa nkrofo no eye section ni diso so sabachi abradimo eba amu akademo eba adamu wonum nyina sabi piesie ni esu ja santema so na efri na nanma body asia bepem sa abre wi no mi hu so bia begira ba bia kaso adua na piesie da agi 3 years ago ena na najima bedu asore kaso ye adua na piesie mumusa ne se kwa ba so no fa so adua na piesie akonya be na wo wudi free sebia nya do sebia wo nananum free kron wono ban edi akonya na mode ba ye ebetena sebi twifo na twifo hene watedi akonya so anamo ba mutu twifo ase na ye den na ye da so wo twifo mo ye aduanafo ebinum wo ho twifo na mudi mo nananum di ka betena asa na mo bakom mo tra kombo ewo na Africos akonya no a mode ko kombo no mode ba twifo ebi ososo twifo na wo nananum betena ye na ansa na mo kwa komu no akonya ben na twifo hene wote so ne esa se akonya se bidie di sikuru so ye di si wo ma so chechire wo ma no ye ntu na se ti wonu mo ya mentu foforo no wonu so bokonya da so ye ni mpanyini ni ndi so ye ni mpanyini ni ndi so na semu mi wu se twifo hene kasa e fra kom ne e ba twifo anam se nana asema wo ka no kura bi enim esa se twifo wo ho na nanom aduanafo binum betena twifo beto ya agonafo se yete wo yele wonu bi esale frie na ba bi e fe no krono kumbo yakoto asachirifo eno ombu na sane ye enti sebia nya no sebia bra agonafo betena twifo ansa na aduanafo ba aduanafo no mba twifo no akonya no homode ba ye no twifo yin no na oteso one more mutu amentu ofri twifo ye bi bese kwa akwamu no omo akonya foforo enuchi na aduanafo busuafo bebrobi na akonya tuntum no saa de ye bokonya etise ma me klasa timi tu akonya na sebia nya do saa de si akom na sebia nya do sebia bra ntokwa esi succession ho se wo tama konya no e de adi na taka krachi na ni akonya be na akomo hinete so no ye bokonya ti na no behunu aduanafo abusua bia mu a adechede wo no ye wakonya tuntum mo esase ye bo se akonya no no ano no oteso no enkora asem eti abusua bia ba bi obekwa akotichi na abusua kuo na abusua na se betimu no ye bokonya tuntum so onum na di kan kwa asase ne so a eto obi so obi wo oba no ba bi onu kwotena wo bo akonya wo bo mu nyina ase atu to omo do ma de bai omo do ma de bai eneti ya hwa salma kase ofira kom eno wakonya tuntum eto ano so ofa de ne wakom na ko ya na de you see these people don't want to learn akonya ye ntu ase e o mentu ahyase wo mentu ahyase eti eno ene sebia nya do sebia brawo mabakosem nyina so eti makonya abusuakuo bi akonya ba akopɛ na so wo nkonya tuntum bebre
ya de chi nkonwa wo abusua bi mu sa na tie eto pa kire se abekofo nkonwa nyina omote omu nyina omo ba no mo de bae omo nananom eba da bi yabobo ni nyina ba kope no omo wo ayekofo nyina kura ba kope ba bi o mantuo hyase ehọ no makonwa wo abretu nyirfo nyina opa kire se ba bi onu ahyase afiri eba ye ya adanse ya ase hon sebie ho makonya no omu dinadi achinchi ebe de na ye chiche mu ana ye chichwem da bi na emu momentu onu okọ no wanim no won mo ene kwa wo mo firi mamponwa bi ne kokọ amani ampon ne nkrofo tu ba kire se amani ampon okọ ro fa akonya no na wa krofo so no wo fa no de be se kokọ da bi ye bo chetoro bi so ananoma bobi dada to won mo kwa no do ma de ko kana yakonya tuntum ni ya wode boma sabia nya do sabia bra abusua panyi kra de ho eno abusua panyi fo akonya tuntum kane tetete ne yebo no abe yakonya tuntum ade hie nete so ono mo ba ne so won esanse ne mpanimfo wo mu a to bo hu se to bi o mo so akonya miensa akonya nan akonya num akonya nsia akonya so na abusua ne de ko to wo dwuro ba bi na mpanyin de wo no mu no a wonum nkonwa so aso wonum no wonum kotu nso a wo mu di nkonwa ne si ho na sabia ya mampanyin na tena se yakosenso obi abro wonum anu beto amento so ne atena ya to aso se ho so ne yabetichiri kora ne ya sha ase ebo ensimra eletimi nwiano munya very careful wo distortions of history wonimu a busawo na nanaji mabadu aka say aduana no kwade PSA no kwade woni hu chefa ketekete na obi anya so befi no so ase asumenya hena ni be se onya de hye do na ya aduana PSA eto ono wonim se onya PSA he knows onim he knows very well the PSA no kan onim nyese onim obi busa do ma hema se o ka ono na ka che ne mama se obekire omu ne mama ne enti onu na ya bia na PC. I was curious to listen to her. Esa so minim so onu said onim ni o keka. Obi na no a wosi ya no omu ba no. Omu na fa ja. Ti no no ya bia na PC na say na eye da yeso ana say ana yede enkrofo osi nkonya so ayenche o mabakosema na they just are becoming a spiritual symbol. You won't mean feja na momu na nanom kire se okra man no a wona nanom de baaye no won no okọ achimachima ana wo ba nde jatwia no ano ana mso wo twia yi wa bra mi ade enu ti na mu ye gya ase ma ti atwia bradefo ni nyina omu ye sa nana no a sebia nya do sebia bra o ya brewa bono na sefo ni bebere no wonum bebere no ankasa ye o gya ase ma enya dwene ni bia na ye o gya ase ni edwene ni bi ya atwia o ye first nyankompa sa kire o ye bi ya ponchere e menso ma etinye wonum nyina na omu ye the symbol of the dog. Aso no munyina is a symbol of dog. Anything na nananum hu say munyina mu is symbol of dog nti. En won mamum na ne say aduana twe abradefo. Te say aduana nkramafo. Nyankompa se kirefo. Omo ne nkrofo na sabi anyado nyankompa se kira ponhia ne emansuo ma. Nyankompa se kirefo no ne nkrofo a wonum symbol ye aduana gudie bo na pampem. Ana ponhia ne emansuo ma. Aponche ne nsuo pie fi na no ba eti ensonso ya kodo miensa na waduana fom ye ne nti maduana fo timi wale won mo so onu munye magyakoro eti oja no timi pega oja ne se mo na mo fa oja no is a spiritual symbol, a sacred symbol for all aduana people. Say he ejase ma because of the symbol of fire no krama no kofa ba ye no. What you say?
eno ti ne friend se makra boa eye kra ma ogya anma no mo sacred animal mo spiritual animal e protect all the Duana clan ye o mo ya twe abradefo na nya se ebe ye de si benkatachi kon ho onwa aguna ni bi a ya akosi benkatachi kon ho da ha ye ye to ya himfi as a symbol of the traces of our family ye de si abusu adua so sanity na linyano mesramo andie kwan so akonya tuntum nananom ebo nananom ba konya tuntum akonya tuntum abusua bia konya di fiti ase ba akopɛ agonafo de ye ba akɔ na so na hu agonafo ahwefo bebro mo tin konya tuntum so a ye bobo ni nyina nananom bo onu to amento to bia na eka won mo ho eto bi onu bedwuru horo mbebobo saa na tie ti akonya tuntum no budu no ayabo. What's going on? Yesterday my gum was hurting. And that was an ungrown tooth. Ungrowing? It was ungrown. It looked like a rice? Too white? It was very tiny and it wouldn't go for yet. Okay. You see, eti minyanum. Mesremo. Bibia no a obeti a eye no kora firi omo. Se ma mene ne fa akonwa no na akonwa no na najima bedu nete so. Eni pe omo dwutwifo asa na omo bakom. Aduarafo dwutwifo asa na omo bakom. To omo dwutwifo na akonwa no na aduarafo no omo twifo di ade no akonwa ne no omo te so. Akonwa omo de betena twifo no na wo twifo no. Omo bakom no omo bebo omo akonwa. Sa na tie. One more na sale ne nkrofo kwa asa market no so ko bo na konya because no firi ko ni nwian ma men kransa sabi ono sabi no odi ade na yiyi jo no so fa konya no ko asa market da bi ono so kwotena asa market obo na konya otena so na ya de konya ne nana no munyina obi oba be de hie o betra konya no so nana no ma be di ade abon konya no bebe obekwa busia konya tutu bebere o na so to bia especially hini a nyina achepa no to bi ko makonya tuntum ofie ho to bia emienu ebia miensa bia nai na so sabi nya de okro pa ibu ni say yakonya tuntum abusia no bye see that tina abia nkonya dem nya konya ba ko penisi ho nya konya ba ko penisi nkonya dem so etu omo ba atwifo ansakura no beba kom ti akonya no omo de ba atwifo no eka atwifo womo ba kom bebo akonya womo onu fira kom ekọ obo no mudi ka akota na obo kọ a enne obekọ obo nne aduanafo okota na obo no omo so di ade oho enye obo nyina omo ye dikuro enti akonya kro no omo ekota na omo boy omo bi firi ho ebesire ekọ fa ne sei asubja santema so back musa kwotena ho biu ansa no wono eba abedwam akwa apem so abesina abenamu aba ebi bat interest bi ko ohwim ekoko obe ye bebere bi ko ne ba bi efe no akroma mpetia so kwada so ansa no wono mu firi ho besia ko na hini so nka wie panyimu nyina aduanafo branch ni bia so atasie etu paisa akonya ba ko no bia ofira busua ni mu ebese koye da bi ye bo obi a okọ ba bia akọchichire ba bia no o boy na na sinteso akonya wo sinteso akonya na si wo no ye na sinteso for duana fo odi ade sinteso sebi enya no sebi abrawo de akonya won no koma afa bibia nkọ esa se mo ba ye no mo betena bisim nti akonya na wa bisim no odi krofo akonya na wa bisim no enu su fire hin ye bo esa se the same section no a suma na wakam ho mo section no waka ho okasi interest section no ho ofa branka su nyame ni ti ebesi ebusa se suma so akonya na wote so sakonya tuntum no di fire hin also baka se na no mba no de bai eso is interest section yo ni na najima bedu nyina mu na ebu mu no mba abisima mbetna ya na abisima konya na si wotuntum no efiniva
ah Bokwatra wampa mu akwatena ku asase kakraka so wampa mu na akwatena nti mu bo makonya tuntum na namote so ana na nyame ya madom no makonya agorafo o mere ana maju o masase akente so ana mu dwa mo nim distort history obi akwatena wampa mu se bia na pezi ha abra wudi kai wonna nanu to amantu ofire so bi asatema so etra de be bi efentwifo asa no ba kwamu wo fa no kokko asarma kase wo fofori krobon wona ba agogo wonu so fira kwamu sa na ko agogo ha ansa na sebi mo ba pem so abankafo mumu bi ba adwumam anka ase bojawe ayada nene Etiako yaro ba kono a wudi free akomu no eno na etisi bebia bi na konya na magical na multiply na sese ye bokonya ye bo ebusua bi be ko won manim ebi betena ebi betu ebi be kwa ha etiakonya da bia ye bo wono medical kwotena sase so bi no obi okoro no dedi kan koye okọ hayo to obi atakwa na dom kopie ho o to bi a sabi ukọ no obi nti ho a utimi mane masase be wo dia tie wade hye ya asase wo mo dia ene ya wade hye a wo mo sere ba bi trae anya wade hye bi na asase ye ne dia ya wade hye wo no sere ba bi trae sa de hye no sabi enya ro sabi abra akonya bi otisu bi ye boy sa na tie etimi nwanum be da mase nyame hiramu na omma mu nyina mo adwemu tie na mo fansua ade ma ho. It's not say it is not about who we are as a people, but it's about what we can learn about ourselves. The ebetimi asua fa yankase ye ho se enkrofuku a otan ne ani bere ne manema be firi yentama kro ti akonya no na ewotwifo no ewotwifo omu firi twifo ansa no mbakwam ye nya akonya na ewotwifo na amakwam na na eda ne twifo ye wadua fo omu kotena ono mo ye yene akwa abeso ekrofukuro ya session ni bi ne ba akwam na ne asarma kase so wo firi asarman atemfo asarman ono so firi akwamu no okọ enufo asase so no ono so di akonya ro do kokotena ho ye bokonya akonya tuntum ye bo tinenne ne so plan no obi akonya e ba kope ye chese akonya e kase eye abusuekuo no akonya bakane a omode baye eni ti ne kase e piesie ti piesie di ne mam na no nyina firi babi amufiri ahyase babi amufiri ahyase akonya no kuresi wona yira se dia is still ho na APC iko babi amufiri ahyase etimi hya akonya nan akonya tuntum etimi hya nan etimi hya nan do bia beka che se watama akonya tuntum na ba tama akonya tuntum eya na yese de enti an to bi obi tama akonya tuntum anya ne se akonya tuntum bi wo ha na nanom a atena so odoso so ho na akonya tuntum sabia nya ro sabia na nanom na eye ye de moja de puru ye ene anansententa ne kosua ne nhyem fitaa ne ye de ye yes eti etimi aya akonya tuntum etimi pro akonya tuntum na bia aya akonya tuntum ti o ma ya ana ya ta akonya tuntum no na nanom pese de wo ho no na tumi wo mu afi ne ebesa aya foforo abebo tumi ase mu saa because akonya tuntum ye pru no de moja de pru ti de anya pru no abepin saa bere we mu no te secret mu no doso ti tumi ewo mu no aso eno ti na obi fa akonya tuntum ana ese nwanwa na ye be bo ahyem wo fa ebetimi abo ahyem wana ka ta se e mo hyem ye bo hyem ti mu amade atum tirimu no amosesa akonya tuntum no ye bo hyem ye bo akonya tuntum hyem enti adua na nyina PC e de sumja santema so esanse na nanu mento ahyase efiri ho ansa na onu kwa amoafo mojabwe ansa na omu kwa nkaase ansa na ebi ebesna ba ba bi efe no
your friend say friend say adumam omo better adumam ansa na binum na nansa manfo wodo wono lidi ya wankodwu baby na naje kokkobo lidi ebinum ebesi coachfo ene won mo fa akro no so behie ebinum na abrobro no abrobro nyankopon no ne nkrofo tachiwa abrobe nkrofo ena muninsu ne kusia du akono ne nkrofo ene ntiminyan abusuani bia woni root sa na tie na duanafo no de ma wonum root no be bebire no aye the last batch na be kan won mo you see ukwa duanafo nyina mu a obia wode na nanom mo munyaye ebinum enya de efe ne yawa ye sese bosom ewo kumewufo ho ebinum nya ahwene ene ebinum so sebia nya do sebia bra won so the side of the dog no kudi won mo na so akonya tuntum nya baako de esi akom no da so si akom enko ba bia akom akonya na nansa se ku betra so no da so akom no na akom yene tito enko ba bia de onum badwu twefo na nanom de bae eno ane si twefo enko ba bia de na salama kase wo ko onum fo asase de wo ko boye no ya na salama kase wo ni di kan wo hene e wo na salama kase no eno ane wo ho enko ba bia wo mo wufra salama kase na no fori krobonum yo wufra nya no ade ebesene ye ebese kwotena ne agogo no de onu ko agogo wo mo de ko ye om kwotena so eno ane mo enko ba bia ye bo wonu mo onu firi obesi ko obo de wo mo didi odi kro obo no eno ane mo enko ba bia wonu mo ko bankafo apem so bankafo de wo mo ti so efiri wo mo nana se aduma asuma de search odi kan abepim wo mo nana no ma bepim ne ye bi de kwa ankase no sa akonya no eno ane mo ti so enko ba bia de wo mo migrate free ho no mo so ko wo mo anim no de wo mo so ko kwachechire ye no eno no mo ti so enko ba bia dio ayi wo mo free nya no ade dapa kuromfo ba ye wo mo de ko ankase kumawu ko ba bia de ba ye no wo be chiro mu kuro no empasufo no eno no mo ti so enko ba bia na so onum nyina nananom asase mu no o makonya ba akopɛ na so o momentu mu no o mo enkonya bebre etimo obi na ada o adua na nyina piesie ni tin na baka yesu bia santema so adua na num ni apa akonya no nkoa ne akonya aya adua na fo nyina asase enu ne fe no piesie isa se ho ne firi enya second hand bia yenye ebi mfra ba bia nka ho enti no ema mumma obi nsem hunu ye company nsem so ye nti ase ena maame na odi ayi na naje ma badu achi no na akonya no one fast akonya o ntimi fa akonya no because akonya na nsa asekuti etsa abra no nipa se binye wo mo enipa num no mo nya mema nsene wo mo anu mugo no maame grandsa ne ayi atakuma obi ye bo amani ye bo aferi ene tedente ene agunani baafo ayi ponko baafo ya wo nya mema ne atatwum ne wo nya mema se wo ana wo. So even in the normal circumstances you need to reason how can they take it. They left baby on cotton be almost bo makonya said your best interest wakonya de better interest that's what's interest go baby ya wo ba ya wudi am ni ka be se cotton ene baby e fe na bisimu no aye mo ara mo cotton na bisimu mo jura bisimu na akonya sa bisimu ye dikura akonya ana sa akonya na mo cotton na so bisimu e wa bisimu anko baby ya mo sa fu mo bi free bisimu amumu bi eba sabi enya baby e fe no wampa mu nei sabi betra wampa mu ba akonya no na mo wote so akonya wo boma 40 so atakuma obiri ebu obusia 40 so de okotra so wo hwima wo kowu ye no so wo hwim ya bakonya
eya kan fo sa na eti ye bokunya se me se me si asisi me koto asase si be asase MTB sesi na obi ante so na me kotena kunya ne so me kotena asase ne so me boma kunya se akunya ekura si me fie anim hayi ana me pu ade akunya tuntum me pu de akunya tuntum to obi aba betu me bia no oba na makunya tuntum si so sa na ti eto obi kura bi wa woti odi kan kotena wo so na oni akunya tuntum to wo se busuem beba na omo akunya tuntum no on ma bai abai wo muso asafo hen ase wonum ka ne sa na netie etia wasasi ura no ni akunya tuntum ene e wodi obe ha dan o akunya tuntum ene waji kro na boso mela mase men kochiri ne mum munya ise hu hye ana aduma bedu nim pefe se adua na ka echi kura wonye oni se adua na ka echi kura wonye he knows it onim na 3 years ago ya wati me adua na pesa mai osu bedi ade 1999 3 years ago ya wati me adua na pesa mai na se bia nya do de oso ya bono hene na oti Africa so no won de onya abro hene nya adua na pesa so wa kwasra ai adwana ni bro hene na oti Africa so onya adua na pesa aduma beduna na anu ya no akonwa wo mesi akonwa ewa komu na nansa se ko di katra so eno na komu hene enne wote so obi ka cho sa akonwa na movie ko bia esere ana bisa da nya en honum nya wo mu enisia place on betna o di katra twifo tisake ya ka ba bia akonwa dada pa wo mo de baaye no ebi wo a ebi ne twifo aso twifo meka so EPC because onim se busua no eni di so Sanity. Eti medamasi nyami chira mu nyina. Ebese hia. Medamasi. Ndamasi pa. Echira me encouragement ebese hia.